Wakaba Ediba, my friend TV Ghana, and also Odom for Edia Chairman, you know, I mean, that's what Jas Catrama, that was Jim Bojima Fusania, na in Yamia Duara. Edika catcher said, my friend TV Ghana, dear, the ocean qua and Ediba Brow, and Tia Yumiri so. That the Awarisem a brow, who said Awarisemi a Dibumunya, a Mabinum a Palmanim. If as it good be so, your poison be no net, your very padua or woo, I was at so, and I may ma a year ma, Nina, Fadona, Eja, Awale. And Bedemu, my friend TV Ghana, Fatty also said, Can be I be fast a better throw our warrior more than and ye un to me a nan coho. So, because they are what we say, and own father Totroto, and Intino, na what would ye SSA way yet. Now, and you may know when I was saying, my friend Media Training Institute. Wana ɛsɛ asinema ene yɛde dwumadie ne nyinaa abrɛw abrɛ a mahyia me papa yɛ wonwanyamfo ɛyɛ reverend mu a wɔyɛ nti ha deɛ na kyerɛ sɛ nnɛ ɔbɛma wate nneɛma ase na sɛ ɛsɛ sɛ wowale a wawale ɛsɛ sɛ wowale a na wagyae ɛnɛ yɛbɛhwɛ asɛdeɛ no kakra yɛwie a na yɛakɔhwɛ awareɛ mmienu ne mmiɛnsa ɛboa yɛn anaa ɛmmoa yɛn ɛnam asɛdeɛ yɛnim sɛ asɛdeɛ kuro yi a ɛna ɛde saa nneɛma nyinaa ɛba nti me sɛ nnɛ papa bɛbɔ yɛ tiri mu paa ma menkɔ papa nkyɛn abere a menkyɛn ho no na yɛnkɔgye ne din papa anwummere ma papa abamfa mmra my friend TV Ghana Amen. ahoɔfɛ no ba Ɛnyɛ asɛm ketewa. nyame ahyira wo Amen. papa ayɛ sɛ adeɛ baako ne sɛ yɛka sɛ nyame ahyira obi a wɔnim sɛ yɛ sika Dabi. na ahoɔfɛ ɔhwɛ level no baabi a ɔdi na still ahoɔfɛ ɔde wɔ mu a ɔde wɔ mu a ɔmo sɛ ɛno sɛ yɛ hyira no hyira. papa tiefo ɛhɔ yɛntie wo din na yɛde berɛ kakra Yɛfrɛ me Reverend Elvis Kwame Ati. wow No House of Faith Ministries. Nyame adom nyame ahyira yɛn sɛ nnɛ nso ɛkwan nyɛ akɛseɛ si abɛto ama yɛn sɛ ɛnɛ ne mpanimfoɔ ɛbɛdi nkɔmmɔ mfa awaresɛm nyame adom yɛnwie no yie sɛ amanfoɔ bɛnya nimdeɛ bebree ɛde afiri nsɛm nyame hyira yɛn amen pa ɛnɛ me no ɛnkasa nkyɛ sima aduasam na ɛwɔ yɛn ntam yi deɛ na yɛbɛdwendwene sɛ awaleɛ no bi akɔyɛ te sɛ ɛnɛ yɛbɔ bi aba na yɛhwia sɛ gu bi so na wobɛkɔm koraa bi a coins 2 series ho ɛkɔsua wokɔtɔ adeɛ no nsesa ne ɛkɛɛ wɔ 2 series mi deɛ akɔgu nsuo ɛma ka nsa tutututu na ɛde nsɛm bebree na kyerɛ biribi kakra fa ho ma yɛ awaresɛm no bɛma na ɔbaa ka wasɛdeɛ ne sɛn a ɛbɛtumi ma asomdwe aba awale sɛ Bible no aka no krɛ ɛde akyerɛ yɛn sɛ awareɛ deɛ ɔwɔ sɛ ɔbaa brɛ ne ho ase ɛde ma barima na barima nso ɔbaa nso ɛdɔ ne yere saa nneɛma mmienu yi na Bible no aka no krɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɛyɛ adwuma ɛde ma yɛn na ɛno no na sɛ saa ahobrɛaseɛ no anyɛ adwuma a ne saa ɔdɔ no nso anyɛ adwuma a ɛde saa nneɛma no ba na sɛdeɛ yɛnim no ɔdɔ wei ɛkata mfomsoɔ bebree mfomsoɔ nyinaa so ɛdi sɛ ɔdɔ no yɛ adwuma a saa pɛpɛɛpɛ ɛna ahobrɛaseɛ nso ɛbɛyɛ adwuma nti ahobrɛaseɛ no yɛ adwuma no sɛ ɔdɔ no nso yɛ adwuma a ɛma nteaseɛ no ɛba nteaseɛ no ba nti na sɛ yɛtie ne yɛ a sɛ nteaseɛ ɛwɔ awareɛ mu anaa ɔdɔ ɛyɛ adwuma a ɛtumi ma nteaseɛ ɛba nti sɛdeɛ ɛwɔ sɛ ɔbaa ɛbrɛ ne ho ase ma ne kunu na barima nso ɛdɔ ne yere no sɛ saa nneɛma mmienu no anyɛ adwuma a na awareɛ no ne mma mu no ɛnyɛ adwuma because ɛno na ɛyɛ awareɛ no ne fapem nti sɛ ɔbaa no sɛdeɛ na meka yi sɛ wokɔtɔ adeɛ no de ba yɛn nyinaa nim sɛ ɛyɛ responsibility sɛ ɛwɔ sɛ barima wobɔ akɔnhoma ɛno deɛ yɛ wɔ adwuma a nyame dea ɛti sɛ wobɔ wie na ɛhɔ na wobɛdwen sɛ wɔde coins bi asie ti woba abɛyere no na wagye na ɛde nneɛma bebree na ɛba ɛwɔ sɛdeɛ wofiri w'akoma mu ayɛ no woyɛ na efie no asomdwoeɛ ɛba hɔ nti wobɔ akɔnhoma wie a wabɔ awie na ɛhɔ na wɔabɛdwendwene sɛ aka bɛyɛ sɛ coins bi aka wo bɛyɛ sɛ wei aka wo
na time bia na de twiri eba fie ho Enera me call market baby. Na ma bi di nkomo. Nti me hwe o ma na o se bra. Ebe ya sisi no de ma ya fa plan a ebe ni se. Nya dware wie. Na dware wie na akọ sika no ma ya. Ya so sa. Ikodura ni aka wa wura dwam. Na ozukodi dware bi na chena ye ba. Wa hu se ne ma si be. No kra ma bere dwam. Because ne ohwe didi se ne siti a na o kan no se ade tia o se bra o de ntosi amakoton ayi efensen 10 cedis. Mako miensa e na we kitikiti baako bi e de aka no ho. Nti sa 4 we o de betine be ma ofi a asem betuma si be de nsem be be we 100 cedis. Na wakoton tosi mako nkitikiti pa 4 de e ba se o de ba be enso kwan. That's right. Saa na ọdị akoton tosi 4 e okoton nam so anam so be kitwa bi. Nti o ba fie no dia 100 cedis mu ya. Na o se kwan na so ye fa so nya sika no mu ode. Na o de 100 cedis akudwam na nse san ma de o se ntiase ye da de. Na so ukura nkura be 4. Nkura be 4 na o de di se ya di etia. So what we ube wabambi. What can I say about? Nti e was our responsibility no o so mu iye. Era bi o so no o yire wo ho se de o ka o yire wo ye adwumaden. Na sika no ba. Sika no ba o timi apompi bi dia aka abusua no. Ama so ndua ba. Edi se sa ade na amma sika na amma ene na de entokwa ni fie because fie sika wo ho a ayesi akwala nsu woni sika no ma nti na ama ai se ade ketewa bi ana wo pese sa wo pe kwa fa ne hwe sika wo ho a wo ko o dropro o kora o do nsa na kire wo ne yi bi die o beso o ko ye se ye beso bia because income no but bi o na ade no ni ho wonya obeye ba fa me ko no eni ho eno so ka ho na de sa how no nyina eba na we nyina mu e na bi mo sara be wari bi aka ho me se papa mami me fa mra akaka aware mi no eye wari mi no de asisi no nipa no bi e ka de ofi se ebe bua no obi e ka de ebe bua no na mum de the Bible no ka o Genesis no e de ma eti ase se we ma no onyankopɔ yi ne fe pade baako wanka se oyi fe pade mi oso yi baako na ode bo ba na oba no story no ka se we die me dompe mu dompe we ne be fe ne oba eti ho no onya baako e na one no start abrabo eti from the start no no sambe ka say ni kwa say be man ko abetra e wo say onya ne seso anka say onya ne seso fo boafo bebiri but wo say onya ne senko so yusu word no singular no wo say onya ono ne seso boafo do anka say onya ne seso boafo bebiri but wo ka say onya ne seso boafo boano and I said yeah kan sɛ okonya ne bebree na fa me kɔ no ni hɔ a nti sɛ nka yɛka no fa me kɔ no wɔ hɔ de a dabi but the Bible no kan ama ya ba beti ase wɔ saa Genesis chapter 2 verse 18 hɔ no ba ne ɔno wɔ kyerɛkyerɛ mu a yɛhu sɛ nipa no obegya ne na ɛne ne gya na ɔde ne ho akɔ bata ne yere angazo ɔde ne ho akɔ bata ne yere no that's a papa that is a singular na yenware baako no na asomdwe no ntumi emra fi so I based on that based on the Bible na ka no but obi wa ɔno believe say obetumi aware mienu but the Bible na ka ma ya ti ase no say wo say we ma benya ono no ne die baako no no abobra nti no
sɛ wonya baako no a ɛwɔ sɛ wo mu w'ani no ɛsɔ deɛ Nyame de yɛadom mo. Papa mehwɛ adeɛ baako bi wɔ ha ɔn sɛ yɛka no sei no Bible mu so yɛwɔ bi wɔ hɔ a ɔno nso kɔsomyɛ a ɛduru sɛ yɛde baa no ma no no na akɔyɛ nsɛm bi sɛ sɛ panyin nware a ketewa nware ɔno nso ketewa yi a na ɔpɛ no ɔsɛ gyina mu som bio ma yɛde no kaa ne ho ma ɔkɔware mmienu wɔ hɔ nti ɛno no na ɔsɛ naano ne baa no yɛsu word bi sɛ cultural differences yɛ a na ɛtɔ da bi a ɛyɛ adwuma wɔ kwan bi so. Wokɔ aman nkuro bi mu a ɛwɔ sɛdeɛ ɔmo si ɛgye ɔmo nneɛma binom esi di. Ɛna Bible nso wɔ sɛdeɛ ɔno nso ka no ase. Africa ayɛ ɔbaa bi wɔ ankɔ a ɔbaa koraa na yɛbie ma ɔwade. Nti menim sɛdeɛ Nyame besi afa saa ade no. Culture no ɛtɔ da bi a sɛdeɛ esi define nipa no in every area no ɛyɛ different. Nti ɛno no na ɛma ɛhɔ kakra no so timi pie firi sɛ wakɔsom ɛsom no akyi no ɔpɛ ketewa ɛsan de kɛseɛ no nso ɛde ketewa no ano pɛ ɛsan som. Nti cultural differences no sɛ yɛbayɛ yɛ akorakora yɛ man mu a yɛwɔ baabi wɔ hɔ koraa woware abusua bi mu a ɛtumi de baako ɛto so. Ɛtumi de baako ka ho. Nti sɛ wokɔpie firi saa yi no mu a kwan bɛɛ so na wobɛfa wo nua ewu a yɛwɔ sɛ ne yere no especially ahemfo no ɛtumi kɔn sɛ waware nana na ɔba no nyinaa wɔ ne yere nso yɛ akonnwa yere sɛ nana wɔ ewu yɛ no nti waba de a wɔ yere. Nti yɛwɔ tribe no bi wɔ a wo nua kotoa wo nua panyin wu a ɛde ne yere no ɛbrɛ wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛhwɛ no na wahwɛ ne mma aka ho. Nti but Bible no deɛ ɔno no kyerɛ no ɛyɛ sɛ baako 1 to 1. Ɛyɛ 1 to 1. Nti ɛno no na ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ hɔ. But ɛnɛ no nso wahu sɛ because of that no ama awaresɛm no biara wɔ angle a sɛ wohwɛ ɔmo preach about awareɛ mmienu ne awareɛ mmiɛnsa no yɛ a na ɔmo ka fa sɛ wɔbɛkyɛke a yɛ a na ɔmo ka fa culture ansa na aborɔfo bɛba ha no na yɛ papa mo ware mmiɛnsa Bible no abɛkyekyere yɛn nsa de egu akyi aborɔfo no aba abɛsɛe amammerɛ ɔmo abɛsɛe yɛ nneɛma. But if we are following the Bible I think sɛ nka ɛyɛ sɛ ɔnsɛ ɛno koraa a wɔka no make sure sɛ wode to nnɛ de ho a na wohwɛ asetena sɛ na ɛsi kɔ yi a wokɔ ware mmienu a nyɛ Bible koraa na ɛka sɛ woa na womyi sɛ sɛ meka sɛ ntoosi nnɛ koraa ntoosi nnan na wone wɔyɛ awo mmiɛnsa wone yɛ awo mmiɛnsa na nkwadaa 6 ɛnɛ hwɛ school fees nom ne nasefoɔ sɛ na nneɛma si kɔ yi a na sɛ awareɛ mmienu Bible anka koraa nka nyɛ sure sɛ bɛboa no. Sɛ yɛba bonam mu koraa no a sɛdeɛ apɔsɔ sɛdeɛ esi ho sɛdeɛ woka yi ɛyɛ nokorɛ because na abrabɔ ne asetena no nneɛma mu ayɛ tough. Because yɛka na wo yerenom mmiɛnsa for this time na woyɛ obi a yɛmfa ne sɛ yɛasetena mu na wowɔ yere mmiɛnsa na wonni adwuma papa bi ɛyɛ a wawie a bɛhyɛ wo ho akɔmfo. Because ɛwɔ sɛ wokɔbɔ akɔnfoma ha ɛwɔ sɛ wokɔbɔ bi ha ɛwɔ sɛ wokɔbɔ bi wei bɛhyɛ atare wei bɛhyɛ mpaboa wei bɛkɔ sukuu wei bɛyare wei bɛsi. Nti baako koraa no wobɔ sɛ w'ahoɔden no ntumi. Nti ka sɛ deɛ ɛbɛyɛ na ɛbɛyɛ deɛ ɛnyɛ na deɛ ɛbɛsi a deɛ bɛba wiase a no nti wobɔ sɛ yɛbɛba abɛnya saa nkwalaa no bebree ɛwɔ wiase. Ɛna sɛdeɛ yɛka no sɛ nnɛ koraa na mesɛ mewɔ ahoɔden sɛ mɛtumi aware mmiɛnsa na nan koraa no a ɛduru bere bi a yareɛ tumi ba biribiara tumi si owuo tumi ba nkwalaa no nso ayɛ bebree me nso menni adeɛ bi a ɛbɛtumi aketa for ɔmo nti wobɛhu sɛ na acreate a lot of problems ɛde ato akyire na wodeɛ woagya hɔ kɔ na nkwalaa no nso so no nkwalaa no bi a mmaa no yɛ 9 ɛna wagya ɔmo hɔ kɔ
wei de ne ti bom ɛmfa wei so de ne ti bom ɛmfa wei de ne ti bom ɛmfa but ebi anka ɛkɔyɛ baako pɛ mpo na ɔno no try a nke bi a kakra na nka betumi ayɛ biribi but ama no saa no ɛno na ɛde saa programs no ɛbrɛ nti bo sɛ nnɛ yɛ pii a wokɔyɛ nsɔre mu ne ade a wo sɛ nnipa bebree wɔ hɔ a wɔwɔ problem a nka asɔfo no wowɔ pepa sɛ nka wotumi nwuram na aboa nso bo sɛ bi a wogbɔ a ɛmfa but nyame adome yi sɛ nyame ɔbɛhyɛ no ho animuonyam apart from sɛ cultural ayi na ewura mu ɛde saa aware mmienu no ba yɛwɔ nneɛma bi wɔ mu a ɛno nso kɔtwitwa saa aware mmienu no de ba because ɔn sɛ bi wɔ a ɛsɛ ɔbaa no mfomsoɔ bi a ɔyɛ anaa ebi ɛte sɛ ɔmo ahyia kane no dɔdeɛ na ɛwɔ mu ɛna bi nso tumi kɔyɛ te sɛ sexual ayi no intervention no ahoɔden no a ɛwɔ baako mu no ntumi anya adwuma nso wei nti yi sɛ ɔkɔpɛ foforɔ bɛka ho te sɛ tete na nananom aware no bɔtaeɛ a na ɛnim sɛ nananom de ware sɛ ɔware sɛnea ɔbɛtumi awɔ dodoɔ na ɔde ɔmo adɔ mfuo bata ne ɛni afuo nso bi kura a ɔyɛ kan bi nni bi ɔde ato ne tim mmaa no dɔɔso nti ɔde ɔwɔ yerɛ yɛ wɔn ketewa bi a ɛna bi nso kura ɛka sɛ ɔdi nkwan baako a ɛyɛ ɛdɔ nti gye sɛ ɔsesam ne nasefoɔ. It's true. Recent na meka aware sɛ bi saa na ɔbaa no according to bi ma no kyerɛ sɛ ɔbaa no yɛ a na ɔpɛ sɛ ɔgye sika ansa na bɛrima no wɔtumi bɛrima no ne no have sense. Wow. Ɔno a ne yere no a wayɛ ne ho ade no gye sɛ wɔtua 100 cedis amfa ama no anadwo no ayɛ ade a ɛbɛyɛ adwuma ɛgye sɛ woyɛ saa ahomasoɔ no wɔ bɛrima no so a ɛno ka wo na ɛde saa aware mmienu ni aware guo no ba nti sɛ bi wɔ hɔ a wonyaa wo but bi a nkwadaa mmienu mmiɛnsa nti wonyaa wo but ɔbɛpɛ baako ɛde no aka ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wei no deɛ wobɛgye ne sika a yɛama no deɛ ɔno deɛ ɔnye ne sika nti ɛna because of sɛ wei no aba abɛka ho no nti bebree hu no sɛ wei abɛka ho no nti ɛbɛma jealousy no ayɛ adwuma so responsibilities bi a nanka wonyɛ no wei baa no ɔno no ɛyɛ first na mesi yɛ nkɔ afuom a wonkɔ a wei no baa no deɛ baabi a mɛfa bi a wodi m'akyi sɛ store na mekɔ a wei ne deɛ di m'akyi wei na mekɔ a wodi m'akyi deɛ ɛba saa no deɛ a ɛbɛma nti bi mu hu no sɛ wokɔware baako no a ɛma ɔbaa no anaa baako no bɛyɛ dwɛɛ nti no menware baako nka ho na membrɛ n'ase nti ɔware ka ho na wo no brɛ w'ase ma nneɛma bi wɔ hɔ a jealousy no atake place ama nneɛma a nanka wonyɛ no wahyɛ aseɛ sɛ wonyɛ ɛna afei so ni kwan sɛ woka sɛ because mo abɛware no na ebia na saa yareɛ no nni hɔ ebia na saa ahoɔmmerɛ no nni hɔ anaa deɛ bi wɔ hɔ a na happen yɛ ebia na adwumasɛm na ɛyɛ na sikasɛm no yɛ ɔbɔ akɔnhoma kama wotɔ ntoma wɔyɛ wei de ma ɔbɛtɛ duru baabi no sikasɛm no adwuma nneɛma nkɔ yi nti ɛno no nso ka ho na ɛma mbaa no ɛba saa bi wɔ hɔ a no ana sɛ ɛnyɛ deɛ ane wo sɛ mepɛ baabi nti ɛfafa nti sɛ mekyena na sɛ me so meboa a mefɔɔ so a na nneɛma totɔ yie na ahoɔden ba a ɛwɔ sɛ ɔno nso ɔpɛ bi foforɔ na ɔware de ɛka ho nti no ne nyinaa yɛ nneɛma a ɛsisisisi ɛwɔ awareɛ mu no ɛno na ɛde saa awareɛ mmienu no ɛde ba nti sɛ nneɛma no sisi saa a ɛno na ɛkreti saa dɔɔ no sɛ wobɛka kyerɛ me sɛ wode bɛyɛ biribi agye sɛ wotua sika yɛ sɛ wowabɔ kwan foforɔ de ama bɛrima so deɛ wode saa nneɛma no bɔ yɛ atemmɔden a waha adwene paa awareɛ no ano awareɛ no obi na ɛkae sɛ awareɛ a yɛka sɛ ɛno nka ho a awareɛ no ntumi nya awareɛ nti sɛdeɛ yɛka bɛrima bi wɔ hɔ a saa nneɛma no a
ɔbaa yɛ biara no bi wɔ wayɛ bɛyɛ 10 years osi nneɛma wɔ no aduane bi wɔ ade maame koraa atwini no a nkwadaa no a wɔbɛfa no nyɛ aduane pɛɛse but yɛwɔ particular thing bi wɔ no wɔni bi nti ade no ano no na aba ne tim a ɔyɛ nti wode kɔbɔ no atimoɔden a ɛbɛbie kwan ama ɔno nso akɔdi saa adwuma no nti mmaa no ma ɔmo ani da hɔ na saa nneɛma no ɔmo nyɛ ho adwuma na ɔmo yɛ so ɔmo nyɛ ne yie. Na sɛ aseda nkoto ɛnɛ wohwɛ my friend TV Ghana ɔmo ɔka ɛnsɛ papa akyerɛ nneɛma bebree wɔ ha mmaa no bi wɔ hɔ ɔmo tumi den kɔnɔ ɛna mabrɛ ɛna mo ti sɛ ɛna mabrɛ ɛna mekɔ afuo mu kata nneɛma ɛna sɛ wowɔ fufuo yi a ɔmo ne bi nni na ɔde kɔbɔ atimoɔden a ɔno nso ɛno nti na ɔbɛware ɔbɛkɔ agya wo nti yɛmfa saa nneɛma no nyinaa hyɛ ho sɛ wanya fa aseɛ no deɛ saa nneɛma wɔ nyinaa bɛtumi abia wo na nkɔgye sika nkɔtakse nansa na wɔnkɔfa foforɔ ɔgu so akyerɛ mu sɛ bere pa mu no yɛbɛsia aba yɛ nkɔmmɔ wei ayɛ de paa papa yɛbɛtoa so because bi mu nnim saa de no na mmarima bi so nni bi koraa ba no wontumi koraa yɛka bi a wɔmmɔ ma no na wasɛ na ɛba bɛbɔ no atimoɔden a ɔbɛkɔ agya wo nti yɛmfa nhyɛ tim na yɛnsua no bi mfiri my friend TV Ghana anwummere yɛbɛda papa ase pii sɛ ɔne ɛba ɛkɔ a my friend media training institute ɔmo sɛ na ɛbɔ akyi dɔm abere biara ɔmo yɛ adeɛ paa school no ɔmo gu so yɛsua ade o nti sɛ computer no wonim ho nimdeɛ na mmɛpɛ bi a yɛsɛ yɛbɛhu sɛ nanka ɛdɛre na baabi fo awie nti bɔ mmɔden a sɛ wo nso so woba bɛpɛ nimdeɛ pa ɛde afiri my friend media training institute woba yɛ journalism course wɔ bebree wɔ hɔ a ɛsua adeɛ paa because papa ne nti aba no saa sɛ papa no a ɔde school no bɛno waboa yɛ kɔbunafoɔ no yɛnni saa school no bi obi kɔ secondary school anaa ɔkɔ school bi na yɛkyerɛ saa computer no mu a ɛnam sɛ nipa no dɔɔso nti no ɔmo nyɛ kwan nkyɛkyerɛ na ɛno koraa ɛnyɛ te sɛ PC no ɔbɛyɛ a ɛsisi wɔn anim no ɛyɛ ade a book mu na ɔbɛkyerɛkyerɛ what is mouse what is computer what is gɛgɛ wowia asa wokɔ nti wokɔ woyi wɛde wokɔtena ɔfɛse a na yɛgo bisa what is fa computer no yɛ adwuma na fa gye sika to bɔtɔm ɛno nti obi sɛ te yɛ paa nanso so yɛno ne ɛka sɛ no ɔte fie ntumi nyɛ adwuma because ɔkɔ computer bɛbisa nsɛ maakyɛn ɔntimi gye so ɛhunu deɛ ɔwɔka ɛno nti yɛsɛ yɛ bra na ɛyɛ ketewa bi bosome 6 pɛ na deɛ ɔpɛ sɛ ɔde computer yɛ biaa na wɔtumi de yɛ nti bra fa graphic design yɛkyerɛ wo sɛ ɔde bɛ design nneɛma na ayɛ krata yɛnwu yɛngya wuwe deɛ saa graphic design printing press twam da ɛno nti bra na bɛsua bi wabɔfra no fa no bra na wopani kora baabi a wɔanyɛ duru no na nimdeɛ no wɔ sɛ ma mmɛyɛ wei a ɛna adwuma no wode bɔ ha koraa bra bɛsua computer ne saa fɛnsɛ graphic design no bi na wo nso fa kɔbɔ wo bra mpo sɛ instrument na sogyafoɔ policefoɔ yɛ fɔ mu yi wobɛyɛ sɛ yɛpɛ ne anim abɛnbɔ yɛpɛ ne anim organ bɔ ne nyinaa no wo na wonyi saa qualification na wowɔ ayi pɛpa sɛ wo nkɔ nso na ɛno abɔ fam bra wɔkyerɛ ɛwɔ hɔ wode abosom 6 pɛ ɛbɛfa set afei yɛfrɛ na wokɔda show set yi nko akora a yɛanyɛ otire ne yɛtumi fa wo ɛma nso da bi wobɛdare polisi anaa sogya mɛmfa wei ɛnka wo sɛ tento fam ɛnkɔdare ɛfɛn sɛ asorɔmɔgye ɛnkɔtena nsadwa ase na set papa da hɔ na wode yɛwe nsa adeɛ computer anaa saa nneɛma no bɛntiwa ntuma nkɔ a ɛnyɛ afei journalism no so sɛ wobɛka news papaapa a wobɛyɛ program host yɛne papa to yɛdi nkɔmmɔ sɛ w'ani agye yɛbɛkyerɛ wo wei nyinaa afei yɛba no sɛ fa afidie bɔ ndwom ɛna wokɔ ayi ase adidie no deɛ bɛba ne tim biara na wɔka wɔba mixing papapa yɛbɛkyerɛ wo mixing ama woahu afei yɛba no presenting ɛfa sports ho a wobɛma commentary papapa ama obi ahu sɛ ɛnyɛ kirikirikiri mirika ɔmɔde kɔ no bi yɛyɛ TV ɛna radio journalism ɔmo sɛ bra na fa wo nsa bɛyɛ bi bɛsua na fa wo nsa yɛ ansa na wakɔ de abɛyɛ adwuma de sika to practical works wɔ ha kama ɔhu sɛ ba sɛ nkɔ practical sɛ wobɛdi ho adanse ha yɛ TV station saa nso na radio site ɛwɔ hɔ nti wopɛ sɛ wonyɛ biribi a wopɛ sɛ wosua biara na wobɛnya no kamakama bra accreditation wɔ hɔ de ma wo nipa abere bi a school no yɛbɛbie sɛ yɛfa nipa biara no nipa 10 na ɔmbɛdi kan no deɛ ayɛ ɔmo kɔdura school fees ɔmo tua no baba school no fafa nti sɛ wotua fa a na ɔmo so atua fa bɛfa forms na wo nso so hyɛ aseɛ nnɛ yi a ɔmo so sua de na bɛsua bi
Hi, my friend TV Ghana. In fact, the dama papa say friend now buy. Na aboafo a so ya sen no na dia sedan bi e ma ye nia wifi. On the boy ti dom. Na di to mo chinchin camera no de ma kama. Na ma na juma di so ayen koso. Nti say o my friend TV Ghana. E bi na bibi akoya online. Nti say on niam bi na pese ye mo dawuru emfa ma wa. O de fa ya yi. Ɛbɛbɔ ho dawuru kama ɛde ama wo na baabi a wo a wodi dwa no biara no woanya atɔfoɔ kama na nso so watumi ama wo adwuma no ayɛ nkɔsoɔ biribi biara a wopɛ ɛde fa my friend media trainer na my friend TV no wo ba ha a wo nsa bɛka nti yɛka kyerɛ wo sɛ subscribe na nso hyɛ na wo nua bi a ɔhwɛ no nso ne nsa nka bi ebi a na ohia mmoa no nso wo baabi mfa ni hwɛ a wɔnyɛ baabi a wode n'ani kyerɛ mede namba no bɛto dwa yɛ ofra a wɔn nsa bɛka ɛyɛ kwankyerɛfoɔ panin no na afei nkyerɛmu bi a wɔn no wɔde ama wo de afa ho nansa na no mɛma papa de nkyea ama adɔfoɔ wɔn ne papa wama yɛ ate asɛm ase paa ewie na ɛde namba no to dwa nyame nhyira wo paa nyame nhyira wo diifoɔ nyame nhyira wo saa bere deɛ mede nkyea ma meyere Margaret owusu a ate nyame nhyira no ukura yɛ mu wɔ adwuma mu a bɛsi saa bere ne mɛma ne masafo House of Faith mpanyinfoɔ ne asafo mma ne wɔ nkyima nyinaa Awurade nhyira mo sɛ akwanya wɔ nso mode abɛto wɔ nkyima no a yɛanya akwanya nti wa nso megye sɛ sɛdeɛ woka no wowɔ pepa no bra na mfidie wɔ ha wobɛtua nneɛma bebree na Awurade ahyira so ɛnɛ wo a wohwɛ no biara nso yɛde nkyea sankoma wo ɛyɛ namba a wobɛtumi afrɛ na sɛ wopɛ sɛ wogye nkyerɛmu ɛfa sukuu yi ho a wobɛtumi nsa bɛka ɛyɛ kwankyerɛfoɔ pani no 0554 800 907 0554 800 907 ana 0545 251644 0545 251644 administrator no so bɛgye so na ɔno akasa kama paa wa ahwɛ mbia no aha ɛyɛ my friend TV Ghana ɛntia sonko ɛnkɔma